Ɔsɔfo Peter. Ɔdɔfoɔ, nwoma bɛn na wopɛ sɛ mekenkan ma wo? Wobɛtumi aka biribi te sɛ Yohane ti baako. Kenkan Yohane nwoma no a ɛdi kan no, ti baako, nkyekyɛmu baako kɔsi akron. Asɛmpa no nie. Yohane nwoma a ɛdi kan, ti baako. Deɛ ɛwɔ hɔ firi mfitiaseɛ, deɛ yɛateɛ, deɛ yɛde yɛn ani ahunu, deɛ yɛhwɛeɛ, na yɛde yɛn. Kenkan Yohane nwoma a ɛdi kan no, ti baako, nkyekyɛmu akron kɔsi 11. Asɛmpa no nie. Sɛ yɛka sɛ yɛnyɛɛ bɔne a, yɛma no dane ɔtorofoɔ, na n'asɛm no nni yɛn mu. Bue John 3:16. Na sɛdeɛ Onyankopɔn dɔɔ wiase nie, sɛ ɔde ne Ba a. Kenkan Korintofo Nwoma a Edi Kan, ti nsia, nkyekyɛmu 18. Kyerɛwsɛm no se. Munnwane adwamammɔ. Bɔne biara a onipa yɛ nni nipaduam, na deɛ ɔbɔ adwaman no deɛ, ɔyɛ ɔno ara ne nipadua bɔne. Kenkan John chapter 15 verse 7. Sɛ motena me mu na me nsɛm tena mo mu a, mobɛsrɛ. Kenkan First Corinthians chapter 10 verse 13. Kyerɛwsɛm no se. Sɔhwɛ biara ntoo mo, gye deɛ ɛyɛ nnipa deɛ. Na Onyankopɔn yɛ nokwafoɔ a ɔremma wɔnsɔ mo nhwɛ mmoro deɛ mobɛtumi soɔ, na mmom ɔbɛma kwan a mode bɛfiri sɔhwɛ no mu abɛda ho, na moatumi agyina. Kenkan Psalm 23 verse 1 to 2. Awurade ne me hwɛfo. Kenkan Hebrifo ti anan nkyekyɛmu 12. Asɛmpa no nie. Nyankopɔn asɛm wɔ nkwa, na ahoɔden wom, na ano nnam sen nkrantɛ anofanu biara, na ehwire mu koduru sɛ ɛpaepae ɔkra ne honhom, akwaa ne ɛkyin mu, na ɛyɛ akoma nsusuiɛ ne adwene temmufoɔ. Kenkan Hebrews 4:12. Asɛmpa no nie. Nyankopɔn asɛm wɔ nkwa, na ahoɔden wom, na ano nnam sen nkrantɛ anofanu biara. Abena. Nana. Ɛte sɛn wɔ hɔ? Ɛyɛ o, ɛte sɛn? Nyame adom, me ho yɛ. Mate, sɛ wohia biribi a, ma menhu, wai? Ɔsɔfo Peter. Ɔdɔfoɔ, nwoma bɛn na wopɛ sɛ mekenkan ma wo? Wobɛtumi aka biribi te sɛ Yohane ti baako, nkyekyɛmu mmienu kɔsi mmiɛnsa, anaasɛ John chapter 1 verse 2 to 3, anaa John 3:16. Kenkan Genesis chapter 1. Kyerɛwsɛm no se. Genesis ti baako. Nti wei no ɛbɛkenkan wɔ Twi. Yɛbɛtumi asesa akɔ ɛm Akuapem, Fante, ɛɛm Borɔfo, KJV. Nti ma memfa nkɔ Akuapem. Asɛmpa no nie. Genesis Nti wei yɛ ti Akuapem baako. Twi. Mfitiase no, Onyankopɔn bɔɔ ɔsoro ne asase. Ná asase yɛ sakasaka ne hunu. Afei ma Na memfa esum nkɔ wɔ ebun no ɛɛ ani. Fante. Na Onyankopɔn honhom butuw nsu no ani. Na Onyankopɔn kae sɛ. Kyerɛwsɛm no se. Moses nwoma a odzi kan a wɔfrɛ no Genesis no, Nti wei yɛ Fante. tsir kor, kor no, ahyɛse no Nyankopɔn bɔɔ sor nye asaase. Ebien, asaase da hɔ hun. Kenkan Yohane nwoma no a ɛdi kan no, ti baako, nkyekyɛmu baako kɔsi mmienu. Asɛmpa no nie. Yohane nwoma a ɛdi kan, ti baako. Deɛ ɛwɔ hɔ firi mfitiaseɛ, deɛ yɛateɛ, deɛ yɛde yɛn ani ahunu, deɛ yɛhwɛeɛ na yɛde yɛn nsa kaeɛ wɔ nkwa asɛm no ho. Na nkwa no yii ne ho kyerɛe, na yɛahu no, na yɛdi ho adanseɛ, na yɛka daa nkwa a ɛne Agya no wɔ hɔ na eyii ne ho kyerɛɛ yɛn no ho asɛm kyerɛ mo.